kuro no mu a opese ye so ano ana ye pemu ya ye jaso ya no bonwade ana fabra na afe yentumi eni nkomo ewo ha na ula fatuleti na ndela inye baby kwa na seven brothers ye nine uya gata bebre ayenhu kani bia ze MC anga bi kwa kwa danu so a tieni ba bia to bia ni ti ela ye bi se ye to ba ni ya na se ya to ba ni ye fititi bia nu wa mba ze ela ye hinu no ma papa bia o hwe ela ya tanka ela so ni o wa ni mo fidie si ela yo enso ye ka se bla na be tran ela ba o ba ka sa won tna enso ka ela so nka o free o ko juma ga be enso ni pa ka se bia o meti ka sa ela ya o ba na no ko so ta ukita muta utim ko ema yeda se bebre ene ode aba onso betime aba so oba na wabo ni tew ode oba ka ohawo no na yentumi enko yanim ewo ho enum. Good morning. Good morning. Ode ni baby akasafi Ate temi kopieli na me papa onu adentum. yeda se mo hawo ni saying Pato me hawo ni say temi my dear ka ela activity here. Yen na ye to aba ela. Eti hospital mo te yo eba ni adentum papa ya ro hospital. Ete ya ye to yen eti ka hospital mo ma betre kai o ma si kai no. Kita nka ufa secretary to asana ka wati ni aba madu esi mwana mo sese ya papa dedi keka di mo ni o nti ni so sada roma ni aboa ye ho a mo ye kakra right ya ka de ba kuma ye tie sompa yeda se bebre ode onso wadwenkyere eba ewo ha ono ne dia ode aba no abedwafo ebedi so na yahwede ebe. Good morning. morning sir Me ba cha ode ni baby akasafi amen yewra ma yentie wa no pay how na ye dia me okay see pa ni say efi enkrai me wo akunsat ma say efi Nkoranza ebe say akọ fia so kwan potos na de das ni say too much nti beze because when say so me nti say be for mutu na mo mari yeda se bebre ne ode ba ye. Hello, good morning. Sorry. Ye guso ubetimi afre na nso waba program so ebi ene edai ye je wo haw yatena ase de ofre sesi ye no o se free eye bunsu coffee aso no potholes na do so okwan no so dodo 0598 994 994 oba program so be. Good morning. Good morning. Udeni baby akasafi But FM Mr. Wam Kasafi Nkoranza 8th. yeda say 0.4 or how no ye den ya And I'm about to how no Bramai Premier School, the National School on the Chi and Chibu on the Quasam Sequoia and Chin day
ye fa so ha se ne ma me mpanifo ene akunafo edo wa chiro na me se wo modo a anantwe ne mo munya hotokora even private school face much problem and so papa na kwa bi obeko biya na bona of the nantwe no edika ho nti yenya kama for madaroma ubetumi akona se yeyi nantwe le fa benkro no dodo ha afomufo no dodo me ma me ye victim yeti betumi aboy anka bede mo sepa yeda ase bebre ne ode eba ye enti ofra na wama ye problem no how no sadia esi ha nipa na ewo ho no amane no a edema ohawa edema nipa na ewo ho no na wachire no so emu na ma yahunu nipa poten ya ebetime atwe no ede no aba eye enkomo no mu. Good morning. Good morning, sir. Me ba ja wudini ba bia kasafi. Ba ke premier jago. Yewra yeda ase ma yentie we o kasafiri hin na mo how eye dey. Ba se free Nkoranza se fine. The problem is they won't say a basic support bebre e won Nkoranza krudue mu. E free mbajo Nkoranza se fine na asem na wo kan. E free maxap kosi ofufumo. Okay. Tumkwa o man basic support. Na mpese mu hu se e hwan asede se o sade lat no behihye mai. Yo. Yeda ase bebre. Penifo betu anamo ye bebisa ho asem ene ewo ha enom na onso betimi afreyen Adea Akye Abia ene ye benada ye bo apro awura Nkoranza afanan enyina fa wo ha bro na ye nka wo ha no bi emaw penifo se wo ka hiri ntem a ena ye so awo minim brono a wote so ntemu a wote kuru a wote so ohawa ewo sa kuru no so a o pese ye de radio dwumadie eboa emma yeyi ano benada no pa bia ye tenase a sei ena ye no na fiada anwumre nonso wahia yen nipa ye na sede no ebeba beyi ano na wachire anamon a wo mutuo efa eho. Good morning. Good morning. Me pa cha wudini ba bia okasafi. E tra me ba for sare. Le president do man kasi. Yeda se yewra ma yentie we droman kese mo haw ne sen ya ha o kese pa no se ya kwan 90.7 FM kwan yintine hu ya kwan no mra o be ya mayen ya o kese pa no nto ndime da wase be so o ti fia da mo ba tena ase na mo ne mpanifo atu hu na mo ya mo ba kan fa hu bia nso ya so ye bete sen esi ha ni petentamu ho no o se sen na kwan no ha nipa ewo ho nom Fine. Nkoranza manya bejuja ho memenda. Omunya ha omo wuda. Dibet na afra abo ni dia obewu so omo baja. Zomu na kra na omo eprise omo besa omo no ma. Dise obi a o madu manja memenda. O ntiri Nkoranza mpatamu ba bia de. Yo. Yeda se yewra eno de a ode eba ye. Wonso betimi aka ye ho anope e wo program. Good morning. Sorry. O freyen 0598 994 we any dwumadi a ye de ka empuntuo asem ewo ye ntamu ye ma yi nkoso. Good morning. Morning. Wudeni ba bia okasafiri. Don kasafiri kwa efro. O kasafiri nkwaben. Nkwaben na mpatwan. Ye da se. Anope wasem ne sen. Ya na se me se nkwaben ya se torti du wa se. Ai mura kwa bora ka sie bi da ya ha ye wuni ye nkura kosoa ya torti bi so wonche ho nyina ya ma nkwaben sefa important asem na wo kan nkwaben ayi anafo nkwaben anafo mpacho right yo ye da si bebre bola no nso e wo sefa important bola no wo ayi anafo ho no ma udru na benyanum ho a abosana so wa nche wa ya ho yo all right ye da se ene odi awde ba ye onso betimi aka ye ho anopai ewo dwumadie so aha eye Sompa 90.7 FM. Good morning. Good morning. Sorry, ubetimi aba abeka ye ho ene ye benada unim se benada no pa bia ye tenase a ye gye wo haw a wo ewo krom o haw a ewo wontamu
ɔhaw a ɛwɔ bro no so na yɛgyini sɛ wie a fiada na abadwafoɔ ene mpanimfoɔ a ɛyɛ wɔn mo asɛdeɛ no yɛatena so ɛwɔ dwumadi a yɛato din sɛ yɛma yi nkɔsoɔ so na naba keefa ɛne tena aseɛ na yɛne mpanimfoɔ asua yɛadwen adɔ mu sukɔ ebisa mu ko san ahodoɔ da bɛn ɛna yɛyɛ ɛho anamontuo deɛ na esi kwan enti ɛyɛ akwanya bi a yɛde ma wo sɛ fa ɔha no bra na yɛn nyinaa yɛntu ho anamɔ. Good morning. Good morning. Udin ni baabi a wokasa firi. Paja first welcome kasa firi Dr. Ba. Yɛda ase ma yɛntie wɔ anɔpɛ yi Dr. Ba ɔha no yɛ deɛn. Paja mo ha no yɛ deɛn ya ma yɛntie o. Hello. Yɛte wo nka mo ha wɔ Dr. Ba ɛyɛ deɛn. Yeah, how no ba ko pe. Yɛ kwan sɛ me su mo su kira pam saa. So ma be twa so twade mo twa so awie. Be sra mo a mo nye sɛ bia mo ayɛ we no nti ne ya agene ne yɛ gya. Omo fa bo nye de megu yɛ so. Ɛne nyae. Yo. Twade mo twa yɛ timi fa so bo mo fa bo nye de megu yɛ so. Mo nye sɛ mo be bi nti mo ba e be ti o mo. Right. Yɛda ase bebre ne wo de a wo de ba yɛ 0598 994 994 0598 994 994 0598 994 994 Wompotemu ohawa ewo ho ohaw bi a eha mo jasu ya opese empanifo tu ho anamon jasu ya mope muaye ede ama mukuro. Good morning. Morning, Master. Me bacha udini baby a okasafi. Bacho itinu asunkwa wada. Yeda se mayenti o emfra sonkwa mo haw ne sen. Asunkwa ya haw ne sen yakwan no. Kwano enya kura de o ma be yakura fi no maka na kire kura. Ndi mo mo nya se bia o de o ma ga ye no ye agye ya fa no we timi se bi o si ye fi etimi. To ma megu o ma fa bo megu so a o ba ye fi obi a. That is your baby ye fi o mo. Right. Se de na o ma ye wo kwan no ho. O ma twa so ba ntote no ase kura. Yo. Yeda ase bebre. Right. Yeda ase. Eno dia wo de ba ye. Good morning. Hello, good morning. Ubetime aba program so ebi. Yema yi nkoso adwuma na ye die yi. Empanifo se wade aye no na ye wa na waye. Ntamu a wote kuru a wote so se eho ebetime atumpone a efrewo ka kire yen na yemohu dawuro yenti ampanifo ananso yentwe mpanifo mra enkomo yi so na omeyi ano. Good morning. Good morning, Unia. Udeni baby a okasafi. Yo, nana buchiri ja se hinini yo. Nana yeda ase anope ma yenti we. Yo. Na ma wachen ene atiefo nyina. Ye je wo so. Na nse di de ma no so me kan se asuo so. Mfuturu afa ye kwa na. 90.7 FM. Pragiam fam. Tede awire ho. Me kan ho asam. Na ma da roma. Nkoranza na asuo so de sanka jese sontron. Umpie kwa no so mai na yenya obi kura yare de sia. This all the ne hejiri. Ya de ha ya jen pa. Ni sama da roma. Momoe. Ye da se nana ya noti wasama waka no mpanifo behwe ye betu ho anamon. Good morning. Good morning. Me pacha udini baby a okasafi. Me pacha ye frame me odino ho na me kasa free anama. Ye da se ma yentie we ohaw no ye den. Me pacha ye kwan ne de enye. Na say ye faka akwa abofo age se tani be yi eti. Ye nkwanta ne anantia ba kura tinti esa ma ya bre papa. Ale Nkoranza nyina. E ba ye bre papa. Ka no Nkoranza so a elefna dan. Ka no betima ba ku isunya piti ka kra bia wontimi mba. Enye driver no fault. Akwan no won. Yeda se empanifo aje wano asem na atom ye behwe ano ehwa na monto fia da we ye nimu yi. Good morning. I'm on you. Me bacha wudini baby a okasa firi. Ajo ye plan abokoba. Yeda se ewura ma yentie we. Me tire video man kafe. Ma yentie opani. Mini aba ko mi kan ya kwa no ho asem. Ma kwa no be me ka tell me contract bi ba so.
besine wajai kra kwanu je yemu yanche ho dia de ni ndi asramu madaroma momo madina moma mpanimvo sanya wo kyerɛ sɛ ɔmo aso bɛte no ɔmo ntemmaye yo damasi yenso ye da ase bebre ne wo de a wo de ba ye yegusu a ye ka wo sɛ ade akyea bi adwumadie enie we eka nsesa ye de aba radio adwuma mu ɛwɔ Nkoranza ɛne ne mpɔtamu no ɛho yedi kan dwen ye manfo ho ye dwen ye mpuntuo ho ye dwen ya setena mu Sompa FM so yete sɛ wa ade bi ekoso wo mpɔtamu a ɛha wadwen no yenso ɛha yembi ɛno nti ɛna anopa benada bia yɛtena se na yɛma wo kwan ɛma wo de wo haw ɛba dwumadie so na we a yɛyɛ ne se no nyɛ wo de ba na wo yɛwie o nyame yɛ adoma fiada yɛgye ɛbere mua ɛtena se ɛdosukɔ ɛwɔ nsɛm no mu nyɛ yɛ na yɛatena se o yɛfrɛ mpanimfo ɛyɛ wɔ asɛdeɛ wo haw a wo de aba no nea obetumi ayi ano ni obetumi amma muaye ɛwɔ haw no ho yɛtwe wɔ mo nyinaa ma ɔmbɛtena ase na afei ɔmbɛkyerɛ dia yɛde fa so a ɛbɛyeye enti anɔpɛ dodo na kasa akawo yɛtwe wɔ nso sɛ fa wo de ɛbra na yɛnye wadwenkyerɛ na fiada we de kuro yi mu ensɛm bɛkɔ so sɛ ensɛm bɛkɔ so nyinaa ne sɛ yɛbɛka mpuntusɛm yɛbɛka mpuntudwuma hwan na yɛ na sɛdeɛ sɛ yɛyɔ ɛma yɛmanfoɔ ɛho ɛtɔ wɔ mo 0598 994 994 0598 994 994 ebio kai sɛ yɛwɔ Facebook enso sɛ wo ɛhɔ nso wɔ question bia baabi awɔ no Facebook ɛbɛn wo twere wasɛm no to hɔ a ɛno nso yɛbɛhu yɛbɛdi akyire Sompa 90.7 FM Frenafa wo haubra yenkasa entu yempɔtamu empon yewo WhatsApp enso ye number krona 0598 994 994 eno so ye WhatsApp wo de ba ye bekenka eno kra no ɔhaw no betimi aye ho video ketwa bi mema no nware bebre ye video kakra bi beye 30 seconds na wo de akyerɛ ɔhaw no na wo de asende ye o de sende ya eno nso ye betu ho anamon o sende o ye video no wi a na o phone so no o de afa telegram abreyen ye beje ewo ho enti se ya no fa wo ha no bra na ye mo enkomo ewo ho. Good morning Nanawa. Me ba cho wudin ni ba bia akasa firi Owoahene nie na yentie we yo edamase no, I think some business here, the kind of farmers who are a friend, Boga. Oh, sometimes. Hello. Yeti opening. Since you are but also Casa Free. Since you are a Casa sometimes, so that men free. A Santan, so no, and they teach my life, but since you are a cool duo, okay. Remember, Massa Baba. Oh, you. Bon, so cotton, proposal, quantity, near so omo mani ama ho pa de e be du ba maka se bia ni pa na ne nso ada na se bet enye na so on be ka se assembly se MP BNM e de wa ne be kwakware bet ba bi wo ha se o so butu dia bo fele kwan ni nyina enti ne omo ka no omo ma nye nso hwa na omo nye wa se be ya nyina yesum bagwe ne benada o nso betima tonkwana de dan 2000 paye benada de seroma se like if as asamle ho no mo yo se MP bi na yo se MC bi na yo ya sere na omana ne nkwa ho owi a ona no ho de ne hu no ne hu ne be ya meda se nyame mo ma yenso ye da se bebre ne odi ade aba. Good morning 90.7 FM. Owoahene, good morning. Me ba cha wudini ba bia okasa fi Owoahene medini ohene ba pia so bi Yura, my intie o kasa free hin na what 7 is saying. Oh, I'm kasa free Nkoranza 8Th. Yeah. Mo 7 is saying, mo how ne saying. Ma mentia o na me ma wati fo nyina. Yeah, Joso. Na me how pa kese a wada ho e 8Th. Me e bola na e wo school mo no na me tire Sompa matire ho ano. To be honest with you, say Owoahene wo duru ho na say we school fo e de wa wo situ ho na wo didi.
na wo hwe ball a esum ho na e ho an ye to dia ne ma mofra na ya na ateten ela ye brono a e wo sen Nkoranza ani ko ho bet amena ela be fa bi amana ko a so de mi akomo be kai na kwa de wo fom ela wutimi gina tia na wo obi ka tia bra wutimi nkro so nko e na se amana ene da mo fini bari ye won kura so a e wo sa brono no so okọ school panyefo atwa mu obi atoma wu ansa na ye de mirika se ba be ye e be sira ni de ni obuo kwan so amana na wo ela na ya dosu okay panyefo hwe na enti ano kwan fama ye ye da se ene wadwen tra de be ono ne de gates ena baller e wo a line yenhwe na yentu ho anamon won so how ne sen fa wo how no bra na adechie fiadai yentena se don hwere be mienu ni nachi yemmo enkomo yenno suko e wo sa nsem a ye bobo soe gata na ye kasa eda a line no die na ye betumi aye wo gata no ho hwan ne sese oye na ye de bon kwa ho ban ye tena se ama asem asi na yakoka brofo ana ni nyina eye nsem a esese ye twen kuro no oman no ntamu no brono no so ebeye yi a efiri mene wo enenti odontofo bi kan se ma oman no ho hiaw Ghana man ye meno dia Nkoranza man ye meno dia ba bia wote no se wo wa ma ho anhia wa anhwe ama ya anye ho yi a ena kire se ne hwan ne beba abeyo ndi yesra wa bomoden se ebetime aboa ama bibia akoso montamu suku sem te sen o how be ne wo ho montamu hospitals na yaresabia adujebia clinic no ehonsam etesen brebe na mo bre wo ho symptom be na mo hunu e wo ho anamontuo be na mo hia se yetu beka de wo dada no ho a ebe ma ntamu ho apeja ebe ma ayarehwe a edimu akoso ebe ma suku sem a edimu akoso usuku danso apa na ontamu te sen nkonya na suku nkwada nie suku dan mu ye mfuturo